Yamamo akwapa. Afi to me kan share yen e Facebook and afi YouTube na yemfa tifre mantem. Ni nyina ne say na asrafo yi wonom de nipa bi a na wonom bo mo ho ban e tifre mantem mu efri boko a wodo wonom ekwakopie mu e bogatanga. Na mo nam so ekwan so mo kro nom e na wonom convoy ya omode nam edu eye binduli e Upper East mantem ne mu nom. Nipa pi betu hye wonom so ena yempene modo wonom okwa hen ena yenchede obiada ekoye ni birisem gidi sa ema tutu okwo so a na nya semkuma emam ne senti esojafo ne saka nipa ne mu baako do nu baako a wache wonom na enka ne kire mu sen asemu si endra de na yadwada oforuso obusuma yemu de toso aduonu nsom ewo mfempem mienu na aduonu nsia mu a na convoy na de ade hye bebro beye oha ne aduanan 140 civilians omunyina free boko edo omukwa kopiem ewo bogatanga eno ina ni peni babie mu free a wonom de etuo eni mponti ma ne asekan ebeto hye asrafo yi so a ekoje ta na nka ne kiremu sei ate ho no mu ano enipa pode basa na wonom ka nipa wonom bebro ha ene aduanan a na nka asrafo bom ho ben etuo kasa wonom mu nyina da ehwere wonom enkwa afufuro pinso aprepra me kase omda resabia posifo edom akopie mu a ye doctor fo gina womoso ehwe wonom na no na sentwerefo ene mahye bedwene de ma de hye a wonom ewo na lugu anafin so eye kampaka oniminyamfo Muhammad mumuni akasa na okirem a sede ne makọ no akwakwaje nsrepene pataku ewo Upper East Mountain every say na ka enyinum say anka boko na ho ntokwa sensem de nkaja eya ba fam kakra ne sa na so sesa bia kwakoda ne sesa bi nantwibini no eni nawo na so ase no pacha asa no okirem a sesa de ekono omo bomade de ade hye ni pia kasa na nso nya de a wo mutie wonom akwakobo yemfitadeku enti obesra ho bamboku no omunyina monase ye pevisa de yakoso na ehu omo ansore bedu baabi no enipa bahwere mo nkwa wotifere mantem mu no ebe ya pa. I will first of all want to use this opportunity to say my condolences to the Lee family and also wish the injured person a speedy recovery. I think this is a very, very unfortunate incident that as a country we need to look at this issue holistically once again. All the time we draw the attention of the government, especially the Interior Minister and the Defense Ministry, that the issue in Boko has not been resolved. But because of one or two political issues, everybody believed that after the Otunfo mediation that the Nigeria rejected has brought finality to the issue in Boko. But it's unfortunate that this issue is there. No one is talking about it, and what happened today has really shown that the issue in Boko has not been resolved between the Kosasi and the Mampreses. The briefing I got was that 2 Metro Mass transit buses convey people from Boko Township, mostly made up of Mampreses and other people living in the township of Boko, were being escorted. You know, for some time now, escorts was not coming regularly. So anytime they open the way for escort to carry on, say a lot of people try to get to Volga and engage in their businesses and other activities. On their way going, these bandits, people holding high-tech guns. Currently, as I speak, Boko is still on fire. Currently, as I speak, as we speak now, there is exchange of gunshots in Boko Township now. What can we do? We are talking to our people to be patient and also not to take the law into their own hands and leave the matter to the military to handle. Because currently, we don't have police in that area again. It's the military that is in charge. Currently, we are talking to our people because some of these issues that happen on Volga Boko Road also result to the person being attacked on the Volga Tamale Wali Road. Eni a woti ye aye mashibedwane edema de hia. Wanom ewo na leligu anafenso gampaga oniminyamfo Muhammad Mumuni ena wote se wokirem se Boko na ho ntokwa nsensem no. Asa nantwibinu ne sabi nantwa gyanan. Eni na wo pa na so ase no pacha. Ne ma nkwaye ba kokwa ntokwa ne ade akofom. Basisa
edi nipa tu kwan a asrafo bo mo ho ban e nipa bia nte ase a o makwato ahye wo no so e ma nipa mu baasa o mu nyina hwere o mo nkwa o kire ma sesei enya ade atu atwa ntokwa no gusu akọ denden basa na ekoso anti ahoba mmonsem enyere emfama ade hya wo no boko ei boko fu da ben ana boko bedwo yo yanto akase bo no so nyamfa ya ni mfa nkire mu e wa Ghana mampeni John Dramani Mahama Kache na mampeni ehwe ani mu sei na wotwe ewo mi National Airline Task Force wono wapaw omamode antena se omukwa ebefa so oman Ghana yebetimi enya ewiemhia hodo ebeye oman Ghana nkase yedea na ede nipa tu kwan akwa mama hodo so amanfo amanso ena afin so oman nyimu miamia pi na boa ma oman Ghana ewiemhia ya didi dwuma nso yene yankase anya bi Ghana fo beka ya emini bi atwam na nka na ye wo Ghana Airlines achese na bo adwuma pam edu ba bi kwaje entepere pataku ekire din ye pa ekire kwa ye hu omampani John Dramani Mahama kirem sei opese oboa na emini bi atwam oman Ghana ye kasa aviation sector na ukọ ewiemhye gya bia hodo na Ghana so na wiem ye wo wiemhye ni bi ai bo adwuma o Ghana din mu a sese ba kumpo ye nie omampani kirem a opese oboa paninya National Airline beboa na atukwan efro manyi mu akomiamia pi Ghana mampani kirem sei dwumedi omba bedie no emwo nipa wanom eye adwuma ewo wiemhye ni mu kuto pilot anase mamade abeye eye cabin crew for anase engineers nko na mom nimpa bi rewo man Ghana betumi enya so mfaso ewo mra adwuma pi befiri mu aba omampani ni sɛ de tudwando na ye adwada ewo foriso bosu na taso de no nson ewo man na dwumadi esunko a wonu mudi ewo Accra International Airport na Ghana mampani nsem de tudwamra ode asobɔ fonto mamade emo na gate CI eno mamade akwaye ho adwuma otam na tre no wo mamade anya ne kama na bibia nkonkan informa man Ghana mampani de nsem yi de tudwa. Every city invested must translate into tangible benefits for the Ghanaian people. This week also, I'm meeting the task force I set up to work towards the re-establishment of our national airline. I'm looking forward to receiving their presentation outlining the concrete roadmap for Ghana's flag to fly proudly across Africa and in the global aviation space once again. A new national airline will not only create jobs for pilots, cabin crew, engineers, and other airline staff, it will also accelerate our ambition to become the most preferred aviation hub in West Africa. We are also in the process of launching the new e-visa system. The Ministry of Foreign Affairs and Immigration are launching the new e-visa system, which will also facilitate travel to Ghana. You no longer need to go to a Ghana embassy to go and apply physically for a visa. You go online, you submit all your documents, and the visa will be issued directly to you. Enwachi ena Ghana mampeni echiremu say Oma Ghana de hye ede ne sika botene $2 million etime de boa eyensiesie wo airport VVIP lunch hono ma wo boa pa upgrade ni kama Ghana ni entua wansi de mpo wo mu da Ghana sika bia nkom we yensemode de komo men ni senti yemo na base free say yenya ade hye mo wo men betumi de wo mu sika abo man puntu a monyi sika mfiri aban ho a eyade eyepa yemona baso. I also wish to commend the Minister of Foreign Affairs and the patriotic Ghanaian who is remodeling and refurbishing the VVIP lounge at his own expense, free of charge to the government of Ghana. When we visited the lounge, I told him that when he's finished, we'll give him a lifetime membership to that lounge. He can use it until death do us part. He's building it free of charge at the cost of almost $2 million. Thank you very much. Eni awoti ye Ghana mampeni Beremo Boada John Dramani Mahama. Yanto akase bono so yamfia ni mfa nkire mu ewe posifo modern bo mobo ensensem na make say omega na posifo woku ahodo a wono bo apa sebe ya nipa bi a ye fa wono mu nomu efri amanfo manso ede wono mo ba omega nam bobo bra bi a emra ba ho kwan data wono mo adwuma buso yenko Ghana adwuma bu abusuo no sikasam so koye mapa yenko na kope biye no wanya sika kohwefie
ye dada wonom sam entimi ka say anti human trafficking unit no no hye o my Ghana ye police service na se no etimi agina wonom na so adwetwa age enipa pode aduane amenu 42 asa ade hye omodo mba Ghana hanom ebeje akonwa atena so ama omodan ba partnerem adwuma no nyina ne se commercial sex ene e ba sibira pa babba dwama na so se fe wo manyim na enkata ne gire mu se eye adwuma soronko a Ghana Police Service mbrante yi buin wanom ene challenging height ena ka bo ma wo bo adwuma ku a enhya aban ase no me hwehwemu ahunu se yes nipa yo mo ye mebunu omunya nyini nkwa emfie pisa omusakra emfie du nwotwe dunkron edionu de wanyini kura ba ya edionu num 25 years na ade omusakra mebunu kama pam ena nipa bi ede wonom abagana ebe ka kira mu se adwuma bu so mo ba ye peye se adwuma ne ye ba sibra monko na mema ne mo ne da na munyi sika ne mra ye na bosum da ye ntua moka adwuma no eje wo adwuma pam na enka ne kire mu se enipa hodo a eposifo adwumadi a moka bo mu ene challenging height mpenifo 2 ye no emofra no ebi anya mfinhia no du miensa 13 years ebi anya du nson 17 years ebi nso anya mfinhia no du 9 14 years a mo ye maya nketenkete kashrewa ebi mpode wanyam ebi kura ya pimfo omodo ma bagana ebe hye omkete se best bra na mommo ewo manyim na enka ne kire mu se sa ma yi omo hyew sadakro anya hwimpo no wuntumi ne mema pode efri edu ekopem aduonu from mema be yet say 10 to 20 wonu omo nadakro bia na omo dan nyina wi a da bia mema 1000 Ghana anasa 1005 we e target wonsa nka na wantumi ne mema be yedu anasa aduonu anadakro ene ma bopa na obetia na my boy na de wato table so ye ka wa ha mu mpre pew sa denti a wantimi ne mema be de se du ene aduonu anna naja ya ma wa ha mu ahyehye pam na tensem we mu na chief executive officer at the challenging height me wa fa se James Kofi Anan ejire mu sei sa di hye we nu ma omo ho akaka adwamu no ondo mfa abusuan sabe kapre ene wa mo emontoma no omo abusuan ejeda matusre ondo omo efri enungu Igbo and afinse eye memye pi Akwa Ibom state eno wo Nigeria ena wodo mu firi ono ba Ghana se momra na yemfo mo ba sibra na munya sika nko hwefie na nka ne kire mu sei eni baboro ba ya duasa anasa aduasa nsia 36 ena post fuachi wonom ani nyina da wonom akopiem e wo challenging height wonom anti human trafficking rehabilitation center e wo wini ba wo mmodden aboa wonom na adehye wo mo ato wonom na wo mu kire mu sei wo mo de binim afri Western North region enchiri ni potem ni memia pia wonom no chese hwini ade am bebia galamse wonom kire mu sei ho de mu odesna no manam galamse foi ene adwaman fita chese omkotufu magudie ni wie sei yenso ne yensa ase a anadwe na enkomse mu sika nko bonam de akwesi maya yi so todwe na dwumu ni nyina nte ho no mu firi baye na mu kire mu sei enfempem ye ne adonunum 2025 nkutom Talanyi height adwuma ko no ene Ghana Post Service na homa mokuo ni kabo mu a enipom twitwaje wo ma omkobom ba sibra wo manyim enipa pode aha mienu ni baako 201 na omje atwitwaje wo nom na mo kire mi se sei no mabo adwumade enipa mba mmade atwitwaje wo nom ba boro ba ye empim mienu aha nkron no adiasa 2930 ne nipa Talanyi height empenifo atwitwaje wo nom wo manyim na Pennyport Dano James Kofi Anan CEO at the challenging height hrem say in some way ha dwen into betra Ghana ahomba mokuo ene ye nuanom Nigeria fo mpenifo nka ho ne mmoa na sa ba sibra ye de nipa bi fo Nigeria ba mamu no yentimi ense ho kwan. I would like to call on the Nigerian government to look at addressing this issue of its citizens being trafficked into Ghana. It's becoming a worrying trend where every year hundreds
of Nigerian citizens are trafficked into Ghana, and a lot of them are forced into prostitution. Some are also forced into cybercrime, specifically the Q nets. Last year alone, Challenging Height alone, in collaboration with the Ghana Police Service, rescued over 80 of Nigerian citizens who were trafficked into Ghana to be forced into prostitution and also into cybercrime. And we had to repatriate them back to Nigeria. I am aware that Ghana Police Service, without Challenging Heights, has rescued a lot of them. So apart from what we did with Ghana Police Service, the Ghana Police Service itself had rescued a lot of them and returned them to Nigeria. So we are calling on the authorities, especially the government of Nigeria, the High Commission of Nigeria in Ghana, to rise up to the occasion and address the issue of human trafficking, especially its citizens who are brought into Ghana under the pretext of gaining employment, and when they get to Ghana, they are forced into prostitution, they are forced into cybercrime. And the girls, if I tell you what we are seeing with this rescue and even with previous rescue, some of the girls, the health conditions that they are in, just imagine a teenage girl who is forced into sleeping with 20 men a day. Do you know the health implications of that girl? And in this rescue, one of the girls who is pregnant, who we estimate to be, and she says she's 14 years old. She is pregnant and yet being forced to sleep with more than 10 men a day. Hey, and some way, a more you. Any I would on the chief executive officer at the much Challenging Height, and no, a futu Winipa, Mr. Kufianan, and I was in Kane. And Tibebuna, I finish when you finish do 9 on yam. Now, Modena fin Nigeria Bagana, or more base, Bradacro, Anya Crano. On any pa, it took up Medium, that near 1,000 Ghana. Na, that's 1,005. Se wenya e mabo ombeka ha mumpiri e munchire mu ene yede asumwe emu oya pa ye to aka se manso yemfa ani fa nchire mu wasante mantemu no hene popro de ma de sha wodem wo konkori eno no wo atwema kwa homa mensenim awasante mantemu nana adai ni makoto sumino e de adesre e de ato nananom atrankonwa ene omanyimu asumfo anim sei obesere mu ada pempenso ya dusu omen maye mfa ye ni emfa nto abankuto so dabi efisempeni sei bakofo nsa entumi nkata twede yampanyankopon ani na wukọ krobi a no no wo oboase ne potema ye frɛ ne abowokal obowokal na wosaw enti obesere enana matrenkonwa enyansa asenton kuto na munim edum pempenso bi a nsase ya moton mfa bi nyampotodwuma muzisi agana bia community center hoto agroprama na nyuma emusu ewo mpotema hoto na de sem do tudwamra na efinhia du a wadi so ahene popro na okirema ampempenso yi oba ne homade ne wasi suku kama edeba ne potem na dai ni mako otosumyinu ede adesre ede to ne manfo anim na matrem konjeso mu nyina mo ano na 6 unit classroom blogger wosi okrobia ne mu no ontumenya ne kama na homasua emfa ntoma pamfamframfa ma de hia wona mo atwema kwa homa mensenim na kirem sei enka wo mu ya de abo apam mpunto tumi kwaso nti obesre na matrem konwan konkonsa munya di na munyina mo ntan nachi edum pempenso a monka mo sabe praye na bibia nkonkan ene ba bo apa ne podudwuma mo pere mo tumi na nte sa pa ntetimu ne papa mu ba pa de a mo bohye no mo tumi ndo na kirem sei edu ba bi so ahoba mmonsem ana afinso ahonedie ehia mo na beboa ma bibia tumi akonkan e de ma omen misaka ye mutune safra memranti no baba wa mpanifo mo gina chire ne ye yegusuao the year si adikro na cha yansadi ba ya try say ye ba ya dodo no asukuru no madama ninya mechi na ya asukuru no ye ba kwa ido hu fia ye ba ye kuro na madama yo mo no sincere yesu aye ya abrosan ye wie fa soro
yɛsrɛ afi kuroma no mɔmɔ a ne yɛwie school a yɛsa aka yɛyɛ aborosan mada mu eburu nhyehyɛ mu ne sɛ wowɔ hɔ a ne wɔyɛ abanana kɔmsɛnta na ɛwo yɛkyi o kɔmsɛnta na ɛwo yɛkyi o ɛno nso ɛwɔ adwene ɛsɛsrɛ manfoɔ no sɛ yampa ɛne a wote yie ɔno ɛna de hyia wɔnom ɛwɔ konkori ɛwɔ atwema kwahoma mɛnsini mu sentiment nim wɔyɛ wɔnom ɛhene nana adai ni mako a ɔtɔ so emienum na ɛno akyi na mahye badwani ɛde ma de hyia wɔnom wɔatwema kwahoma mɛnsini mu ɛwɔ sentiment mu onimnyanfoɔ kofi amankwa menu ɛde ɛresɛmu nsɛm ɛto nananom anim sɛ wɔn bɛkɔ so ata n'akyi pampe abɔ ne kidɔm ma ne so ade hu nyinaa ɛtumi abɛmɔ kyerɛm sɛ ɔne municipal asɛm ne bɛyɛ baako na nkebo maka tumi aba no mata na matra nkonwachi sɛ bɛyɛ mpodudwuma pɛ na pɛ sɛ wɔyɛ no wɔnom etimi eduru ɔmbɔhyɛ ho menim sɛ ɔhene bia wote akonwa so adeɛ baako hia ɛne mpuntuo sɛdeɛ bɛka mpuntuo ɛbɛkɔ n'anim na wokuro apagya na emu nipa nso anya mfasopa ɛwɔ mu sɛ ɛberɛ a yɛka sɛ ɛnyɛ MPP ɛna te akonwa so ɛsɛ sɛ meyɛ MPP ni Media Grace a ɔyɛ DCC no ɔyɛ NDC nana no atwuma kwa moma deɛ dabia deɛ yɛpɛ ne sɛ yɛyɛ ɛma ne yɛfɛ ɛma nkurɔfoɔ asua ɛfiri atwuma kwa ɛnti mede Media Grace a yɛ MPP NDC yɛka bom a yɛko nkɔpɛn apere atwuma kwa moma nkuntu mɛsrɛ ne sɛ nana no wobɛto nsupa agu so na wobɛgyina yɛkyi napa ɛsɛ sɛ yɛyɛ na sɛ yɛyi a atwuma kwa moma ɛne fa ne ntoma ɛfiri nana konkori mɛsrɛ awurade sɛ yɛkɔ yɛ anim yi awurade bɛma yɛ ahoɔden bɛma yɛ na wɔma yɛ nhunumu ebi a wobɛfrɛ yɛn no yɛnso yɛtumi de adwen abɛka adwen ho na yɛayɛ no ɛnya mfaso pa atwema kwa nwoma apagya nana happy anniversary 10th anniversary deɛ nyame wayɛ bi nti yɛbɛda nyame ase nyame ɛne a wote yie ɔno na yɛmɛhyɛ badwani ɛde ma ne hyia wɔnom ɛwɔ atwema kwa homa mensenim ɛwɔ sentiment mu oniminyamfoɔ kofi amankwa manum ɛno akyi ɛna de hyia wɔnom ɛwɔ konkoli kyerem sɛ yes na na dai ni makɔtɔ so mienu emfinhia do a wadi so ahene popoi ne modem bɔ ɛka ne honhom pa ne nwoma pa a wɔyama wɔnom ne so ani yi pa putudwuma pia ba ɔmota na chi pampe na nankɔ so anyere ne ho na ɔma dwumaden na ne bɔhyɛ no ɔbɛduru ho pa sia de kia ɛwɔ sɛ obi a wɔanya bi mpokura na ɛwɔ abrabɔ mu a ɛma onoma bi kɛkyire nti sɛ anisoade hunu wei no ɛwɔ sɛ yɛnyinaa yɛkyerɛkyerɛ ne yɛboa sɛ bɛnka ɛnnuru afe saa bere no na nka yɛwie ɛɛpa hɔ ntoma nti sɛ nwomasua deɛ ɛno ne yɛde kyikyiri kuro asfalt ɛwɔ kurom ha nyinaa nana adaroma ɛne wɔprɛ a aba ɛgu so a yɛyɛ school dan yɛde kan yɛ baako ɛwɔ ha yɛgu so nso a yɛba bɛyɛ foforɔ enti no yɛn nyinaa yɛyɛ aboafoɔ yɛba bɛdi dwumadie wei ama na yɛ fɛ as chairman ne mpanimfoɔ no yɛn nyinaa yɛ support sɛ nana ani suade hunu ɛbɛbɛm ɛyɛ school dan community center empo ɛnɛ wayɛ n'adwene sɛ ɔbɛ lunch no next year sɛ ɔbɛsi community center kɛseɛ ɔbɛ wɔ se school ne JSS mu ya ɔno na de JSS na ba sɛ ama ne mfimfini ɛkɔ so ɔba yɛ kurom asiesie ngata sɛ yɛra bɔntrɛ ɛnyɛ bia bia yɛ nana nsa no adwuma ɛti ɛka sɛ ɛka de nana ayɛ bia nsɛm bebrebe ɛne nsɛm a yɛbɛka danseɛ no yɛntimi endi enwie enne wei oh my God ade hia wanom ɛwɔ konkoli ɛwɔ santeba demo ɛna wote wanom amande boyin na amande boyin yɛ nsɛm twere ni Samuel ofoli boaten dodo asana mane sɛ miss call ɛne di free asante mantemu ɛbɛsom yɛn yɛnto aka hyɛbɔ no so ne yɛmfa yɛn mfa nkyere mu ɛwɔ my Ghana yɛfra mantemu na de hia wanom eduamo ɛna afi yɛbro ɛne adwatonde yɛ pii ɛwɔ fajato south mensenim ɛwɔ framantem mekyerevota region wanom kyerem sɛ enkonta ato bentum wɔmagyina wɔn aso sɛ akuafoɔ adua na ɔbɛyɛ pii ɛmo aburo aba aso na biribra wɔmatwa ɛde agu sɛn so atɔfoɔ amra ɛkyerɛ din ɛka aba no ɛnyasemwa ade hyɛ kyerem sɛ ɛka pa wɔmabɔ fatira sɛ mto toyɛ ɛde yɛ akua ne boɔ dendenden nyasem kuma ɛnɛ na ɔbɛyɛ na ba ɛma sɛ nne kura yɛ patɔfoɔ yɛ nya bia emu ɔdene wɔde mu kyerem sɛ
aka ne mpo na mu ni bro ekosoro kama adwadefo nya bi pa tumi de hwefie na bro ibo ekosoro kama nanso na nsen eso de say hu ne nyina chiri mpo no atofo no so akire den ade hye akire m say said ye kwe no sasa na be ya de na say kuaye ne de atonso mpam intam basra ban aka e banya semwa ade hye akire m say ma omode akọ sikwakra bia hodo me kire banks akwaje bosia ansi hu ka ho e de asikua adua buro mana ba ma omode adua mo mana ba e me yatwa e de agufie nya tofo sei bank for down wono moka e ka ne kwa na ekọ ebi kura mpo ekwakoda afia se ebi sikura kirem sei e ka na dos nti ebi ahya ne ho akonfo ebi kukura de adura ka na no agye ne kura firi ne nsem omo kirem a se de yakwei edum pempenso mpo a ka akura bakọ bia mo akọ fanuane ne mpo na ye nsem pi enti ambassador ban se de mpenifo ka no kwa ayade ba ko eboa ga na cheche ne mpuntu pa to mampende adoe omo de wa bam ahoche na ye den ebi mpo nya sika emfa ne ba mfa nko school fees yentumi ntua emofa ne ntade yentumi ntua ahoche ne mo ye den enti oi omo nya nipa asabe omo nya kwadwefo omo mpa adwuma pa omo ye mafom de awie enti abamwa ma atofo mra manyim na fi omo mfididwuma enoso sabe ya enkokoba se nuane ne busa ebetumi de bia sie aba betoto de asie na sabe ya bedu pempenso o my Ghana emmoka kakra duane mfa mro mbem se de yakwei saba nsode a ekwafi amudua mom ana fi bro a omo wo afajoto south e voter region ekom ebeku omo pa. We are gathered here today because of challenges we are facing in selling our produce. After farming, it has been hard for us to sell our produce, being it rice and maize. We contacted Buffer Stock, but they let us know that we need to process the rice for them. But currently in the district, we don't have processing facility, which is the rice mill. So it is a challenge for us to meet their demand. So we are appealing to the government that it should make the necessary machines for us to be able to process our rice. Last season, we do Nhyiraba Kwadwo better Namanu Amai. Na baby, I did this cafe in Nana. I'm with Tata. Na interest so air basso. Ma ebimu air komu. Ebimu so Janefe omufi. Ene ebimu omubano omuntu minko school. Enti esre abani se ambe boye na ambe to Nyamanu maya. Setia Nyamanu ya harvest Nyamanu ya di see them. Ye ni onipa obeto amai. Bibia e basa. Eyese ye ba no mu nko suku. Eyese go plan Ghana for. Ye Jessica omo na ye timi na ye betu amuka. De bia no mu wo ye fie. De bia no mu wo ye fie. No mu ha se betu aka no. E benya sika no ahifa. Eyese me ba no nko suku. Na sese o fie wanya admission. O Ghana Telecom. Mi sika na odi beko. Ye pamucho. Fertilizer asam so aye problem matobaye 90 million na sasikani nyina ewo minya bebi amenya scan mi da tuama bebi amaji fertilizer iti e pa government ni che o mba no be boy. We have a challenge that we don't have a warehouse, so some of the produce rice are lying on the open places, and then in addition to that too, we don't have a harvesting machine, a harvester and a tractor. Those that come here are private ones, so those ones they charge exorbitantly. Hey, eka bano enyaka wa wei eya o my Ghana de hia wonom ewo framantemu ade hia voter region ena mo kirem sesei o modia sikua adua bro mana ba o matwa emo no so abu o munya tofo o makwaje bank bosia eme tata wonom pa ma ho kire mu aye den Tombe Sraban. One more faja to south, mention him voter region, Marcosem, and ye de asumwe. Yenina way so, Naka Kadwan Chireno, Ebi or Facebook and Fansomo. Me wa fasi dola ya jewaje dia bana wa so my house Sammy B. Ocean live at the Free Christian Village at Chemwatan check a young command of Winam. Was Sunday abana which me say DL News Oja wom or now pop bam. And what de eja e de triato emojis and dempam. Na me wa fasi o yibo boaten at the abana was so share live. Edi fia twoma na lebehen na wase dum so ne yade a yankopon nim nukura nim ni sese anwuma pi eba begu to mampeni bo home bo made abo ma home ne so na gina wona so pampe na bo adwumaden na dum so no pa ho pomasibrente sa ebe hadwen pam
enche kase nkoma eye chairman ode ne ho kwaku apia koka ena shalichei tiwa MP edema atwema ngwabiaja south ena fi wanabo eye amoa ewuku Michael ono ya Shante Regional MPP Secretary Mate pa na dole ya jawaje di aba na wase boko nyankopon hu ye mobo dada akade mpanifo no be ya ka ho mansore amoye o mammo ho mene so dia saa ne be na fripo kwa America sem na ode aba na wotire man in fact enemo ma ya den pa o enti abanya bibi mfa ho Kofi Parliament di aba na wase adwuma kwa brand Sammy B nie medase we dey your back pa kwaso abo adwumaden som Ghana sompa na ohwe life edi free akona bobikuma apa Kofi Parliament medase pa me wofa ase adwuma kwa nkyere mebe fi aten na Richard ahwede aba na oso ma ya ha Nhyiraba Kwadwo Sammy B osi ade the one otafrija bantry bona na no DLFM news emu adesa no manama na nam DJ Ghanaman fide so gbetre station gbetre station ho no ma DLFM next kasebo ne mu ode na wachire mu say ode yasna adwumade ayebo esum omen na wase wona po kasebo no eye bam ede ade kasen na wode aka ho na junior papa de aba no wase good afternoon dear news wase wode yasna adwumade ayebo kasebo ne jetua to pa na wode aba awie na sanso na koko krachi oboase de aba no se koko krachi ne oboase o se obetere Ghana man penye bibi mfamfa edumso na ekoso no ehun na we chere hwede aba no se today the Gladys Totowa ne husband ne lover Daniel Ochiame of Aya Totowa ene the birthday enti happy birthday ekwadi amam ohima Gladys awa Totowa wo hokafo wo lover wade nyina Daniel Ochiame nyame hye ne pin na woda no onye ne soronko kura we every DJ Ghana man gbetre station hwa DLFM next ene odi aba na ona bo franka mankwa de aba na o se wo hwe live edi free kitase ene o se the world the we are seeing na etie yen o se nche akase mu oden enko enfama Ghana man pe no bi se ne se ba ne se na dum so yi aye pi o man pe ne ye ho bibi enfama na Ghana nwuma ene ebrei o man pe ni nsore pa ye nyina we sene kase bo ne ye mu nu kom se ohun ne ye nso aso na nsa na no awoda bi wa ha me monitor na me nkwa na adwa sike meji na adwa Kofi bo amien awoda di kan ekwade ma me wo fa sa ne dinde Abigail Mreku Aboachewa wei efri Atakofi Lawrence ena wo kirem se ne na de nyina enho fedua Abigail Mreku Aboachewa Nyankopon e de afe baako e de aka amfie ho onhyira wo pa na awoda no nya ne so kokwa tenti na onyini kire ena yesre e de am happy birthday once again Abigail Mreku Aboachewa wei efri wadanfo ne den e de Atakofi Lawrence na wo se yemfa awoda wei yemfa ensomom na woda edi ho biewu Kofi enko emfa ma me boss made nyina eye comrade Osei Boateng Ashanti Regional Deputy Tertiary Education Institution eye network eno ona ata no senior ene ye wahoda ya menchira opi no nya okese enkwatenten onyini kire mu ode ene yesre dia ma wo ukure ya kane na wo na wo ye coordinator kane na wo ye former Westco president ukure ya so senior Mr. Osei Boateng ya menchira opi no awoda no wonya ne sonko kura na Frempong Roni Emmanuel assistant and special aid at the Mafija Kwabre North DCE NFA former Offenso College of Education wanom tertiary education institutions network na oye wanom president ena ochirem se ne Nyankopon e de afe baako de aka amfe onti senior Mr. Osei Boateng nyamenye okesie pini wa woda no onye ne sonko kura kasebo ne ye de asi emusemufo no eye Miss Mabel antwi ena se mu ema ye han fedua nani abadejedeja na wiei ose mu de ma yen champion Taylor ene mo fa se makese ebo mu yadwumaden e de epiem wo Facebook NF YouTube makasebo no nya behwe ye Mr. Samuel Akwa dodo afren se DJ Zigibi echinchim kase frefo ma de so ya wiei okenkan ya mekọ ne content club so mo ne dia meje so ye wofa ose ade ye do at Nhyiraba Kwadwo Sammy B ma hotedin and bantry bonana atafrija Mesa so manana dwa sika befa na dwa Mesa so ncha kase yenkoma me wofa ase Giladin tema me cha no maame no papa nyina ana afi me wofa ase ba Jacqueline Asante Ashaman Christian Village ai anwofa me chia o imamu nyina moniti ade hye na sell